Okay. But for anumere baby biara wo frɛ onua na onua so frɛ onua sɛde mene mo aka no ɛyɛ wo bi nim a wo bi kyerɛ mama ka kyerɛ no no ane na wɔtwe sɛde mene mo aka no doda kosi fie da na wɔtwe pɛpɛpɛ ensɛm a ɛkɔso amane aburukyefo bi no mehu ne yɛ de Ghana de bi aka ho ɛno nti frɛ wo nua bi sɛ mama ka kyerɛ aba live me nua ɛnansa ne bi ubesu unua bi tie aburukyire o wote Ghana nanso atete a yemu binom a sebe babeton sohwe bi mu aburukyire enam mu no menua nanso enye kora de a na yesene Ghana enti nne mo mfixe mo ma aban no mfixe nti ni nyina no eka ho bi ane tie ba maka eche jingle na yobusu ane mama ka eche no you ensem bebre niema bebre na busia ene adofo binom ede yaba yobuso ebedi ni nyina so ho dwuma sɛ de yaka no ane eba ma sebua mama ka eche no mama ka eche FM eche FM bedase sɛ watie mama ka eche FM yi minu ya adofo enye obi ase wa uni aba wade nyina mama ka eche nie sɛ de dwumadie no etie nie enie dama ya bansa hyase enuanom eniema bebre ne na ekoso enu ti mitu ho anamon jaman for ye crown no jaman ban crown ne boha no ebia ne nura wantia ne wotie enti mesra wo setie na de we kitami start invite Berlin start invite ye kan na ye lawyer owo court a obetim approve bibi anasa ama kwan se ade bi obetim aye enu nti na sakrata yi kitami nti me de kirewa me pa chew e ma ne nya wo se krata bi asebe ase ye de agro ye mfa de agro na obi owo jama nkuro ha bi ya de oku sakra wo ya na ehu se jama yaban ne de ya pa chew ha wutimi fa jama yaban enye bibi ya wo pe ade so otu anamon no eritiri maka kire se kwasi broni kuruma ye jama nkuri no sebe ye mfa wo masua ne tena ha eye nyansa ene nimdie ene nukuredie de wo beka kire broni no eto na su not ase a de wo hwehwe bia no obeboa wa ma wensaka enu tiri metu sa na moyi se de boa ho ne de aboa nua Ghana ni bia wo waburuche kuru ha anampo wo Ghana enti enye bibia se enkomo na nra yedi ye no efa buruche setena imu efa Ghana de ekoso enu ntini sa abre enne so be ba beto aso na nra meka ba ma bi de a obi de na faso na enne oba bi so ne kunu de ne me ba beka minua no Ghana fo sɛdeɛ da bia yɛka no enti nka ya aba paadie o yɛba ne paadie obi kruso obi manso ne yɛba behia yi madɔfo a mo share videos yi ne mo subscribe me da obi bia se share video yi chama no nso obi so me pa mo kyɛw de anka mesra mo ne sɛ sɛdeɛ mo frɛ me na mo damase no enya me anti nka me hia seda no na mo mpɛ nka wo comment no twra asɛm bi ne de kwakyerɛ no yɛ broni ana asɛ de kyerɛ obi ana obi so hwɛ no hu asɛm bi a watwra a ne nka ɔno so ahu sɛ ebi asɛm no te ase no e de ɛbɛboa de osu nim ne yɛti nsra mo telephone call so ne de mo nyaa ne mo comment asɛm a wopɛ so ɔka bia no wo de comment wo like no wa subscribe said ye be ya wo beti se nsem bebre ne ye boa no ye be yire mako so fo abrobe anwo wo na e bia kye na be wo na ma na nya wo da so se obi de aba bia na so de nam e na nya obi so ho nti ne ye be ka se ha wa de obi susu di yanka ye ngu obi ani mase na mo se wo beti na obi fa ahodie so se wo beti ti obi se wo be frate na obi kon so ama se nipa na su na wo wasere de ene de mpacho aban we ya fe ni jama aban no onso so sa asem no so ala wuni bi no free kuro ma aba oboa nti so mo abetim dia bo obi wantim a enye force me da se bebre sali ya me no waka no bi nua ba ma bi awurade aye na dom atoka ye frɛ ne sɛ tie fika ye de twete fi anuano manho bebre na ebubu Ghana ebi fi obehunu tie fi na pai sɛ bibi no nkura ma tomawu ama nsɛm bebre na aba ene ntini nyame ye me yadom enya sika atoka afre buruchi Germany ha de akɔ Ghana na nua ba ma no to ɔka no sɛbe be wunchi
Wosi echi poto ahwa no tafu nto de kosi doma hinkro wo hwehwe kai ya opposite doma hospital kai no ba bia wo no ehwo no behu kai ka na nya adwuma odoma nko a ekoko nkro bebre so etre sumi akona chi ba bia be frɛ ni bia na wo kɔ ne ka ne nsi ho a telephone number wo de be frɛ ni 015 21 37 336 mpato tie number de biom 015 21 37 336 ofre number ya baby aka no go no meet ya dia sape ya mani be ka tro say british minuti obetia ne zim me da ase bebre and so ensama me de brewi eye asema emu a Stephen kakra na no ne medical na ka say sa wo ho so sa wo babu obi dia aboa no wo ho nso so a ne wajaye ena wi asese wehwe no ade a wate sika abode de obeye bia konti no na mampuhu asisi ne ho bode wahu se bode wudua no ba akopɛ etimpuhu na asisi hu bebre ne ya maame no ye ne bekofo ne betutu wo bekɔ no bode ya sa na puhu bebre ade ono maame no obeye bia ko nti o mane maso ayeden apie enti se watu kwan ne mmoa bia beto ho se wobetima abo obi a na waboa nipa no adenti ne sankofo hawo ede ba na fe bedru ba bi no na wo na wo bua nipa no wo betwa ho akase nipa na wo bua no no oye nipa bone na so wo no de na konso hwem enia no menia ba bi ne kunu omo firi enkura bi so eba ha ono so ebe wo ye oba no na okita baba ako na oba be wo ye no na obi san ye sese ye chiti yeto eno na maka kire mo no de mo ye ni sum no ba asrefo no se de mo ye ni sum no ni nyina ebedadi so ebeba ampara ese wo pese wo ku obi a obi so ntra ho ma wo ku no ababa we de beba ye no sabre no onyem na okita kwala so wo mfie enum akonsia enti be ma bi agi besika eye 9000 se obesane odi kanji mu 5000 euro apara na abaya na nyem no e ma be kohu ya ha na yaka notas obekwa kohu obi on sheda ono no ye draw ye different yaka notas make ja mani obi oti ja ma ha de onim e ma bekwa ye ho ne ma se oni oba ne nyem e ma be start ya ne be hwe oba no be ma ne ka se odi akwala na awo ne dada ne be ka ho de a enko be 15000 sa bre no ne be yi ne okunu no ba ho de ne nso ti be ka kire ne se wo de onsa ne ketwa no hye yefunu no nko an agya benya ba bi tena bebe hu de bebe ye be ma edi kan je sa 5000 ye mpemu num no enti be guso a na agya nyame ya adom ose ababa wai asundie mu ose na asundie wie ye no an kire no sika 4000 aka no otua mu mpirinu na de ma abrantie mu na tua sika ni nyina wie na akasa ne nyam krom ha sa woni obi te samo ya awarefo ana asempo wo mpra ne obi a broni de agitum no abaya no esan sese bi wo ne kuna oni okunu be firi ba bi ba ye nti no ye frɛ bibi amedon a wo ko broni lende ya beka ne address ye ha ye kana amedon nti amedon no a ye abaya na address odi ato be ma ne fie no na otua 50 euro be ma na asane krata ama abaya na wo ne fie na abaya na address fa otua 50 euro na ja brantie so ama obi ahan dan na one ne yere ne timi nyame ya adom akola na ba wie betua sika no na ye frɛ bibi hunter height ye sika papa wutua de ma wo ba eya Ghana ye baka ne social welfare for wutua sika ma wo ba no na esan se ade ne nya aware panti no na sika be ma no na okọ se bete ne sika membo sika ne de edine nti se sika ne ba wa abaya na council ma ne be ma na gye asemwe oti ye betwetwe waso kakra ne be ma na gye se ye ni nyina ye ne sika sa aban de bi ka ho ene de me nkyerɛkyerɛ nsɛm mu bebre wo ho enti ekoba se eno so corona kuro ya kwori awuro ya de we corona odi nyansa ba wi ase no odi atete ne house aba enti yare ba ye papa yi agya ye adwuma na adwuma sei enti no aban ne de eye ja aman aban a ya tene so amede ya tene so anama sori enti no ya aman aban enti me nne obi da sori ebo mpa ye ka se otemen kapa oni so obedidi eye nyame adom aban ya dom
nti ne obi so etindi na ni tunyame so ehu sa me metima aboa no saa na wo so obi di na ni tunyame so hu sa wo so betima aboa no enti ababa awai na sem yi ene okuni ya bede ba ye ne se papa no corona e ba ye nyina no aban ne de etua hu ta height no papa ne da so je na we ni nkomodie be di nkomo kire obi ni nipa ne de da bi enye mmera se be di sika no be ma saa be ma no be ma emi ni yapam me kan be so ni kunu no sanse onkita ya ma ha krata enti no ba ma obi ahane da na betu ya dan 650 ono ne yire ne be ya be ma ya sane betim na corona eso samba ye no be ma de eya afia mu ide ba to ne dan mu enti address na ya medon na da ne fie no oje be €100 abaya ne ni kunu tua Ghana ni minu ya Ghana ni ti asem yiye o wa wote abruchire ha wa wote Ghana eniama ya ye ho ani tiri makase Ghana mpanimfo no adwemmo ne de efiri Ghana ye de abakuro ha binom asane gusu de adi binom no ho na ebre bi beso okuro ha sawa ba akokora sawa ya branti ahwe ya obetu America no wedane abrecha kuro bebere so me kan ba okuro ha foforo ni be Holland book o ye ni na amanfo bebere ba na nje Holland book amanfo bebere be Ghana ye bi nso be che bede e bi nso to egu ya kura ma afi ni be ni krata biu eye yesu subamone ni adwemmone no Ghana adwemmone no wonku ade nsam ye no adidi no wonku abo padini no eno enu nti abaya ni okunu babra hosama bede ba ye ne se hunta height papa yo osanaje na eno no be so bente ase se da bi sika no se ye benya nkyeremu bi no na kire se ye frɛ bibi social beside ni nyina ba hyehye ewo so se sika na kan ba ya ni sika no ho enti so yi ma papa ya sebe na ho kire aba osan twa medon ika be kan ya papa don ti ase be bia wo tena se etie nsem kakra mama ka kire no nua asem we no ye kasa kire benyansafo ba dwendwemba se wantena se yie na wantie asem mu abayi a wantie ase ma memfa mfonyini ketewa bi nkire wo ne nde sa mfonyini kire wo a ngusu America wo de ahwe moa mienu papa na asem wo beka na wo de wa tie about alcohol and the health issues regarding drinking alcohol. Now, a lot of that message is not getting through, so I'm going to demonstrate. I have 2 worms here. Oops. I'm going to drop one in alcohol and one in water. You see? The one in water, still very lively. The one in alcohol has been killed instantly. Now, what does that tell you? Well, I'll tell you what it tells me, and I'm going to illustrate the message to you. That if you drink alcohol, you'll never be troubled with worms. Cheers. Papa ya samo kai ni tintiri ni tie nyina ne se okita mo abeye sonsono mienu ode ba akoto nsuo mu na ode ba ako aduro akoho agu aduro nsuo mu na de ode ne to nsuo no na nsuo ndie no onya nkwa a ode so da nsuo mu tese ko ye ni nsuo odi mu agbra na de ode ne to aduro no ode ne to na ogu ye asem we kire wo sei asem we kire wo sei enka nipa wote wo ho ase a wo ye free set sa what the year infanto ho no obi wo ha nsa kora nya ma wo no wakono nti wo no nsa no de wa ebe yew nti na akire wo se hwesonso no de oda nsuo no odam a wodi agro de ode ne to aduro no ode ne to mu na to anse na no ogu ye nti bi nua dofo asem a megusu a me kan ne se be ma ni oyire be ni suo ne ba werho ne be de aba seka akire ye pese ye so ye kohu lawyer ni ye bisa lawyer say na kasa ni nyamu mesramu ensam no ene say be ma no ono de eye obi a ono san ma be ma yire yi no na san ne say ono be kwa ka kire ja ma ya ban say akwara na nye ne ba ono
na agye 9,000 euro agye hunter height mfie miensa akwara na nya mfie miensa hunter height de ama abade ma ne nyina no ogye enti sa hunter height na be ma na gye nyina na afi we ya 2021 ya baya ne de nokure ni sese beside na eba no sika na wonya no ka so oyi sa hunter height no so amana na ho be kire ni nti no ono momo okoka asebe nkwaye test na akwara na nya ne ba mini aga na ni enti sabe jiminie nyansa niye jiminie nti wagya nyansa ho kwayi jimi na wo koka se sabire yakora na nya wo ba no nti se ono nipa no ono so ne nikunu beso betin sore enti ni maka kire wo se wonni akoko odura nhia mama ka kire me de ya me pemema o ne mema me ne mema na eko efise me wo chitafo oni ni twedi abonyankopon ne wo mema so wo bambofo gya me abada wo ma wo bambofo so di mechi enu nti sabire yasem a wo tie nipa na ono sanye no ono de okoka eya no kra so akra na nya ne ba na ne wira fi so oge empem nkono na wo de ya check hunter height ne de meme mfa ntudwa sika no enye sika ketwa ne check se sika no fie miensa sebe wa wukuro nga ebi ya wagibida onim sɛ de yatie saa sika no mfie miensa ansa na mpem nkoro na beto so enti saa nipa wei no ono na de saa bere obai ni okunu ya sɛ be firi baabi a be so be pass tena okuru nga no wo ba wi ebese hwane ne saa bere e wo sɛ opani nua koda kyew minua enu ntiri me ka kyerɛ wo sɛ kuro na ya ba mu no eye mmara ne be de kyekyereye enti saa kuro wei sɛ mu mmara ani mu niema eko wontimi nni so a wontimi speria ntwere yeso asuduro so aye no nta sɛ de wo nipa bi a woti kuro nga aban na hu na ohweye me papa bi frɛ me dada masra wa ni sɛ na wo ka sɛ wo tie me mesra wo asan na ne nkan no mpɛsɛ nka wuti ntwero ne de kwakyɛ lawyer me papa no awo gya man kure bi so ti me frɛ me ka kyerɛ me sɛ ka kyerɛ wo papa mani afri kakra me kwaji iska wo bank pandemic ye ba yenti Germanfo atwero ne se sika na obagye ye no na no ne me lawyer na ka papa na di hu adanse se bank ya no owo ba twero ne se sika no mu beye ebrofa atua bi nti di aka na nka memfa ne se e wo so otua no se ye 200 a ba hye 100 and something egu se ontua sa sika no edwene we ya wo obi akyekire ni kura wa betene mu onyansafo a wagimie eye wo se wo nyansa na so wagimie hwe aban na ye gya man aban no odi sika ma obi ehu se niema nkoyie saa niema wo ukuro mo man Ghana na eda ho a emu mpanifo kwanya tutu min kuro aboabo number 1 free dwen kosi aboabo number 4 a nkuro madua na emu atutu aware te se na yeto ware nsu agina mu no Ghana aba na nwene ho yati kuro nha upie ba fie se de bia nkacha no me yensa ne fa na yesi fem akwa adwuma wo kwa wisi obi ono so kwa adwuma wasi obi okita abaade be boda wasi obi a sebe ayere wo se wo mu se niam bia te se de ya na sebe ti bon kosofo agimifo bi na beti aburugira be de be nim nyansa se twene dwa na se etwa niam a eye no ntwa de anyene eye no kuro nha ebinim sora ahomache a wutin hia sa attack de bi na memfa de se attack sa bi no be hia no eye dakoro bi a be ma bi kura konom nensa a wono bi a mekan sabi koke ni wini enti ono buru na aburu no kra no pesika akoto bi enso jama abansa so no mu a enya wo okotu esika bi awu aban ne so no mu a de ode be ye no wati ase enso po no enya de a saa de no etim sisi se afi ana se efie mienu na ebi aburoni bi ana Ghana ni bi okone ba bi na obi attack no minni ya Ghana ni a wote aburuchire se woni nsa wo krata wonye ready se wo de babu obi agisika efise sika na woje no woje ne dana de eye wanige na consequence wom wo se wo hu se consequence wom akora na wakosan no sabia mu sabia nyaado wo bo oboa obi wono so daache obanyam wa kire se wo wo kurom ha na da ma bebre mema bebre bayira awu kurom ha nyansa dodo nti a wo no yire te me de asama America no me kasa kire banyansafo ba dwendwemma
was says habre uti krona umunyansa sabe ewo niema bi hu na osesa obi yira wo antima nkọ ho sane yira no efri se be nware krata so ba ne fie no ote bete what se mpena ana pa ma ne kra ninsa ne mpena no ne ma wo ne ba wo no ala enya ne ma ana bi nsida obi ba nya ni monya nkuro ha brochire nkuro ebebire so ne nipa ne te ho be de no kire se wo ye wofa no ye ono ane ba minia me de mi tuufo me kanyansa sam ne de ya kire wo enu nti se nipa ye ono asore se obekwa akoka se ababa wa ne ba no enya ne ba no yeso ye bedru lawyer ho first enti ono de ogitum se wo firi baabi na opa baabi na atena na enu no wo wutim fie na wo beti asam no na meka kire ya nte hayi no wo beto bombo na bom no papa yo hata suri me ne na to ntia se de me ye no kore no mo obi tintia me de a na onye nyame na oye nyame sunti no ni se ono obedi sane de awudi oyo obi no nyame no obedi adenti ne waju obi sika yiri de yeti se na adrum bina esa so oboa no wo be ka kire ne se sa abre no wantime muwa no na nya ka ne yanka enka wo bi a wona na ye nkrata po na dress da wufia yesa agi ni sika enso Ghana ni abrofo na mo ba ya kanefo obinom mo be ware be no abrofo no kura po sa mmera we be ne mo hihye bi sa wa me don da broni fia sabe wo bosumi bia wutu ya ne danka bi ma no enu nyina no ye nyina ya aba abibia duru sa bia timboa ne yonko a sa woni nsa wa hoode ne ntim na ebeduru baabi na de ohaw beba ade bia mpanyine ne ka ye sansa na wo betu wonane ade yesi wani no aboa chechede ade on de ye wode brabire wo ye de obeduru aboa ntati aso nyansanti ade nsuo to a wo hwehwe na wo hu no fi sa pa na dua na ewu no bonu na nti se wo ade bi wo ye na wanwe ne ho a Ghana ni e kasa kiro wate mi tufu nyansam wate e ma ho nye wahin e ma wo bu mfume na ade na wo wa mu no enu nie jama ban de mi aye bibi o jama ban o de mi aye bibi de ne me pa nie enti wo a wo betie wo a wo behwe sende fama wo nua sabiye nyado YouTube sika nya bi ampepa YouTube sika no nya bi ampefise nipa amehwe be mensa so nipa doso sabre mo hwe na nyameye ote Ghana akola na nani no ne hawda so dam so mesra mo wo a wani abere wo hia mo afiri nyame ho no tuye sika ma akora yi ne maame namba no sede da na yede maamo no eguda so aye adwuma woni nyame ntentam wo sa akola no ho ewurade be ye wadom me won kora bi antua be school fees me mfa hoahoa ho enu bi ne teacher kwadwete Ghana o kasa wo no akola be ma we MPB te ho o TV18 enso bi kura sebe be so na be adwaba nu MPB nhwe obi ba MP ahemfo ne mpanimfo abewo ayekura abewo mu ne be yisika ma be ne mu asikafo amanfo ahiafo emma akola bi ana no be di fufuo eye ya obi dofo free Canada wokofa no teacher ni a okira kora na de teacher ni de sa wo ne hye no akola na maame awo nkola 7 ono ne boa sa akola no enti sebe yanom a emumu hu ye se ya nya obi ano se ye so ya bu apo se ye sisi nipa se ye de mutimu ye udifo mutimu tena sika so ma mukunu no nkora ko Ghana kanti be ko wu mo so na mote ya so da mu mutimu tena sika so ma binum nkora yade enti betete e wa abusuam mo saafo we nyina mo mabro sign ne modan ya mo si no se obi so jai sa papa yanketenkete no pa ka bi obeti ma ye bi minia wa hu se wa gisika bi abrechire kurenga ebi ni de ye kan hwe sika 9000 nipa bebre ni bechi ya de ye chene sa media nipa bebre ni be ensa wo friend telephone so na wa mfa wa sen na ma mani ehu a menka ho asem endo ne maka to se me ne ewurade atentam enti asam ne ya nokore no meka na mpo mi wuachi da che me mabanya niwonyam se ye ma me ba wiase ensem bi se yo kaaye enu kokra na odi wu ya onyankopon de mekra be siye na nipa so anyama no minnin se onupa anamase a ewurade behwe so ahira me ma enti mi nua Ghana ni a wote aburukyire ha ya sabre wote ho a wankasa wo hu wadwene se wo nua na ne te aburukyire so wo krata so ni krata ya wodi na wu wodi wunyansa eye wo se nyansa wo gyimi na wodi fri Africa
Udi free Ghana edi abade ebunu kwasea no ebere bi beso oba ya chere pa o obi so ba beto aso ene na maka cho 99 nso mbaaye saa bere so ma atwa mfie aduro no okode enso mbeduru kuro nha no ne nipa bebre ne kita Holland book eba ne san amanfo hwe nkratasem amanfo nkrata aban age afiri bensem se de aye wo se wunhu hwe wonte hwe se de maka kire no nyama ba wonye wo onyeme bede ne nkakra mire bi beso se corona nti beni adaje na ma corona ne nko na mire bi beso wodi ya wa wo tie me ene de YouTube ya da hono ma enfie me yensa mfie nan kra na wo bebo atie se sa ka kire se na na o ka no hwe de obi di oye ni nua hwe wodi a wodi odi wo nua wa breko a wo corona wotim no wanyamwo wo nti se nipa we so okoye MP okoye assemblyman okoye minister bi wo Ghana wahu se ono nkwa ne yedie no pe wahu se ono nkwa ne yedie no pe mini aga na ni unu ya ba mama ka kire ni medwumadie ayewo bi nima wo bi kire telephone number wo de hwehwe me ya wo benyame mefa wasem ne bra ka asem no twero se de mekan wo na nya adwena mepa wo chew like asem no comment me pesa wo twero bibi na me de comment ja ama broni a ye lawyer no no tie no hu mini ya enye se ye be ye ade a ye de be na mo ankasa de mo ye no ene ne maka kire say yo sa abrofo no twi kura be esua ntutu fie no owura hokora enye wadwire se wo di nkomo no ni wudi wi a na akire wasem a wo pese wo ka ene ti wo a wuti kuro nha wasana ma obi eyamwa waboa nipa no so aboa pa enti se wote sa bi na wo di obi nipa bonesem a menua sesa na papa wo hwe anya hwe a bone so ntimu nya hwe da papa anya hwe a bone ntimu nya hwe na ni nyina ne de mekan no ebe wie no na wo nipa na wo gina nchen wonte asem nimu no no wo be kasa nipa na ono obi aboa no ono ye nipa bone enu nti ne medie maka kire wo se asem no wo ba adanse ye ka ho ye be hwehwem ye hwehwem wie na ye de ko na de ebesi no enye se ye ko amaba afra wo na afra wo kina wo se de wa wunim no ya ba ni baka vempa pieza ka asem no benya so nwie a wo telephone kita wo kasa wo sama wo kan nyina ni ja ma aban samo amunim nipa bebre na aban enye ja ma ha ko a London baby bebre na wo niema bi wa bebe monitor bi po wo nante bebe hwe ba bi a wo kwa adwuma ene niema wo ye enti media me ba besi ha tufu se Ghana ni dwene wo nua Ghana ni hu sade ya mpanyimfo na nwene ye hu no moma ya nwene ye hu na ya mu afoforo so eya wo se obi ti kuro nha sebe wunhu se me niema bebre wo ho asebe me ma ya me pese betwa kura mande atoma de so mempe ade a me ankasa nko Ghana me ye nkora party abekwa koye ne me video me nkoche wo bi ade ntwa mfa ntu TV so da me nkoche wo bi ade me nkoche wo bi ade obi a wo be me obi a woni me kuro ndo ma ahinkuro enye nkuro ndo ma ahinkuro ho nipa me benim se sebe de aban we de ma me kakra nde ma be no me fa metu TV so nti de me ka kire se de Kristo kai na da wanya amauni a wanya amaurade ya doye boa obi na mwo we kura de ho boa giska eye de ne kofa asankese de ba asem no so ayeba no wo na ebetia wo enya nipa na odi asem na ebedi no na ebetia no minu aba ma share video e fama wunua me telephone number no me sana ka bio ehia me se nipa bebre ni wo hawo 015 21 400 8110 mama ka kire ni eye wo bi ni ma wo bi kire ene nso me da sese wati ni bye bye.